Adolfo me ma obi bia fishia pa eba mame beki kitchen. Mame beki kitchen ho ede enema pa na ye kire ewo ho. Enu nti abusua afi fa wani kire mame beki kitchen. Na wo besua ne mapapa ewo ho nom de aka ne a wonimu no ho. Bronya mu na ye wo na bronya mu so de maka di kan ka kire wo se eye didie. Ti ena me no ebe ye yam balls na ene me no eba ba beye na ye didi bronya no. Enu nti bayre na mafa no medikan ahohoro enwo no enu nti mesre wo setem bia befa bayre bia no a obesense no na wahohoro ho efeselete no edoso ti uwe na ahohoro ho a na won se wudi a nete bia emi ho enu nti yasense awie no eno na ma ahohoro ho kama no nti mi twitwa Inti sade wusi pe wo shape bia no na otwetwa ode eno Inti ya no sei no awie no me so stove no na ye de esi eja ne so Ti medi esi so no me de enkyene na medi ego ho na makata so amana ye n'adwuma enu nti abra enam no abra bayre no esi jane so no ye betwitwa spring onion enu ni jene ahahan eno na nafa ewo ho so enti metwitwa jene no awie no we so eye parsley eno na mafa eno so mi twitwa no nkete abusua mesrew parsley no eye very good mesrew eye niam bebre ama ni pedua eno nti ukodwomu ana wafa bi itimi de ya drink ma ye bi e wo me channel no so nti wo de aya akoboso na hwa sede misi ye no na waye bi awo na abai nti tem bia wo ho ano aye bi na wo hwehwe enom na esa wo yare we so aye akokọ enam na mafa mayi skin no afri ho eno nti mi beyi kase no afrim na aka nampa no se woni we se ni bi wo ho na se wo ko supermarket a wo de to de yeyi kase no afri mu dada no na afi wo be fa eno na wa yusu eno ebe ye easy e de amount Timayi kase no afri mu no onsa ahoma na ewo mu na wa make sure say obeyi afri mu ntimaye ni sei awie no betwitwa no nkete nti ye bayre no so ayo okay eno nti mi fa na ma hwe enwo nsuo no nti bayre na ye kama no eno nti mi hwe adi agu mi plate ne so na eja no ama no adwo ansa na ya be maahye se ehye na wo maahye na ema no etetare nti abra bayre ni si so no ye beye ye nam no eho adwuma enu nti mi frying pan na me di esija no so no na mafa olive oil na nhwie kakra edi agumu no na mafa akokọ nam no edi agumu Timedi agumu awie no e fa garlic ede agumu na mede enkyene kakra ede aka ho we so ayama baki mix spices abusua aya atam bia na meka ekyerew sa wo be me nko a hwehwe na kyerɛ kwan na eye kama pa eye spices a wodi gu adwane mu ama wadi ama na sawo yare na asiesi wo nipadua no ama wo eno nti eno a eni ese ya na maka afra na megya no ama no esi eja so be 2-3 minutes after 2-3 minutes no na mabete margarine eno na meti bi ede agumu no
nti me gya no ama na sisu kakra. Nti me gya ne life no edi ama no yakwa akoma hye bayre no. Nti bayre no na me ma hye no. Abusua se wonni de de ma hye bi wo ho no mu a wobetumi ama hye no wo ayewa mu. Na wowie a watete ne kama agu ubo mu na afi yede enyema no aba befra. Nti wowie a no make sure say wobefrufru mu na de ateta aso ne nyina atumi awa atete mu. Nti eno na me hwie ede agu the silver no emu no. Nti jene ahan no eno na mahwie agu mu no na mafa parsley no nso ede aka ho. Nti metwi nutmeg akra ede agu na amano ayehwam. Na wuchi wie na wobomu a parsley ne jene no a ewomu no ne nutmeg no. Abusua mame beke kitchen eho ede me de pepper na me di egu mu no. Na mafa olive oil kakra ede egu so. Abusua se woni olive oil wo ho a wobetumi ayisu margarine na wanane no na wode egu. Nti enam no nso na me hwie ede egu mu no. Ti bronyan make sure so obeye bi edi asi with table so. Nti maye ni sei no awie no na ka afra. Na me de enchire kakra bi edi apete eso. Nti maye ni sana kosua na mafa eno nso mebo na mahwie edi afra. Na waka afra. Nti yaka afra wie no ye bebobo. Nti oil na me de eye me egrisi me nsam no. Se de be ya entity enka me nsam na ebebo ne kama ede ama. Ti se de wisipe wi shape no na wabọ wo nso wo de no nso so esa. Mame beke kitchen eho ete enyemapa na yekire. Enti maye ne sei no awie no ma beki chicken spices na mafa no. Enti esam na mesa medibi egu esam no emu no. Na mafa cinnamon eno so ede egu kosua no enso emu. Enti maye ne sei no awie no me bebo beka kosua no afra na asai kama. Me de enchire kakra egu esam no ene spices no emu na maka afra. Ti maka afra awie no na mafa nsuo no ede agum. Abusua mesra wo ya mano enye light mano enye thick. Se emu eye thick a ebeye tenkon dodo. Nti mesra wada mano enye light. Enti maye ni say ye no breadcrumbs na isi ho no me be kotu ehwo no. Enti me di kan de ato esam no mu. Ti esam no mixer no na maye afiri mu a me de ato breadcrumbs no emu. Pan no a yayam eno na me de ato mu no. Me di tumu wi a na masan de akoto osua no emu. Na masan de abeto breadcrumbs no emu. Enti se ya na meye no nyina. Abusua enye yize me ndada o. Se afi wo ye bi de ma wabusua oho ani beje ho
na time bia watimi asesa wonsa kakra aya na edu bia na aduane ne die no akwa one way bisira ma me beke kitchen ye wo ho ebe kire wo niam papa wo ho a wonso betumi aye bi na watumi adane wonsa enti odofo anwano na mahiti no eno ntimi beche ni beyiyi edi agum se wa ma wo oil no anya hye na wo yiyi gum a ebe soku oil no na ebe paapai edi agu anwanem enti ma anwano ye hye ansa na wodi agum besra won se wodi gum nso a emfa enwumu bebre wodi gum bebre a ebe soku oil no but wo che ne kakra ebe ya kama ma ne ho ahenha no anwa bia nso engyina mu na onso wahu se de obesi aye no eno a eni eno na mache awie yo eni sei na etie akono kama sei ya abusua ye ni sei fasi with table so na wa wo behu me ye ni sei na abrofo no echesi me because omo me ye bi ema wo mudi mame beki kitchen o mame eno ani o menja wo ho ye kama nkasa Okay. Buonissimo, mamma mia. Okay.